atodom bebre na yayi Awurade aye se yenyatu dwumadin hye Nyankopɔn nsa na yenya da bibia di wi a na fe di ato ayeye na se de Awurade ti se de na sem be di kan aba ye nche yansa bamto ma ye nyina ye nsi yetirase oso ni asase wura mobrohumfo agya edani monyam na ase kase emawo otumi eno ahoɔden kase no Awurade Nyankopɔn odi aboye ho bae na enede nso waka ye nyina bo ano na ya ba se yebeti wonu mo asemi eda ho ase sanse nipa nyina na anya ne saa Awurade mra ya bae na motumi ho nkronkron so kasa kire ye yimfiri ha se ya ye nkono na yenya bibia ede kɔbɔ ye bra yeda wase ewo yewura Yesu din yi amen banto ma ye ntrase yɛda Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ de nso Awurade ayɛ yɛ adom na yɛn nyinaa yɛahyia mu wɔ Nyankopɔn edin mu sɛ yɛbɛtie Nyankopɔn asɛm na yɛbɛdi kae akenkae wɔ Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Matthew 24 Matthew chapter 24 verse 1 to 4 na yɛhwɛ deɛ Awurade ɛka kyerɛ yɛn na Yesu efiri adi firi asɔrefi hɔ kɔɔe na asuafoɔ no ɛbaa ne nkyɛn sɛ ɔbɛkyerɛ no asɔrefi aban no na ɔka kyerɛ wɔn sɛ muhunu wei nom nokorɛ mesɛm sɛ ɔnya ɔboɔ so ɔha a ɔnwene ngu ɛfam na ɔte ɛnwɛpɔ so na asuafoɔ no ɛbaa ne nkyɛn wɔ ɛfa baabi bɛka sɛ ka kyerɛ yɛn na da bɛn na yɛnum ɛbɛyɛ hɔ na ɛdeɛ bɛn ɛna ɛbɛyɛ wo ba ne ewiase awie ho nsɛnkyerɛnneɛ na Yesu boase wɔn sɛ monhwɛ ɛna obi a naadaa mo amen nsɛm wei na yɛpɛ sɛ adwendwene ho paa na yɛpɛ sɛ yɛkasa fa momma obi ɛnaadaa mo let no man deceive you amen ɛnɛ asɛm no ti ne sɛ let no man deceive you momma obi ɛnaadaa mo yɛn nyinaa yɛgye to me sɛ Matthew 24 deɛ ɛyɛ nkɔmhyɛ a ɛfa Awurade ne mmayɛ ɛne ewiase awieɛ ho asɛm ɛne Jerusalem asɔndan no a esi hɔ fɛfɛɛfɛ no a adiifoɔ no hyɛ ho nkɔm sɛ deɛ ɔmo abrɛ awukura si hɔ nyinaa no ɛnɛ bi bɛba a yɛbɛbubu ne nyinaa to agu ɛno na asuafoɔ no ebisa Awurade ɛfa biribi faa ho sɛ ɛdeɛ bɛn na ɛbɛyɛ wo ba ɛne wiase koraa na wie ho nsɛnkyerɛnneɛ asɛm kɛseɛ paa na Awurade ɔmo bisa a wɔn Awurade no na afutuo ɛne kɔkɔbɔ kɛseɛ paa Awurade de ma wɔn kɛseɛ paa a ɛsɛ yɛhyɛ ne nso paa ne sɛ ɔsɛ monhwɛ ɛna obi a naadaa mo ɛno ne asɛm a edi kan firi Awurade Yesu n'anum baayɛ ɛmɛ a wɔn busaa no kɔhyɛn no waa deɛ ɛnyɛ ho ansa na ɔde ma wɔn direct ne mu na odi kan kan ya ne sɛ monhwɛ na obi a naadaa mo deɛ nti a Awurade Yesu ɛka saa asɛm yi ɛpaa ɛkɔgyina sɛ asuafoɔ no a nhu wɔn ho so hwɛ na wɔn gyidie no a wɔn kura no wɔn ntumi nkura mu yie na wɔn ntumi ansom Nyankopɔn yie na obi daadaa wɔn a ewiase awieɛ ɛne Awurade mayɛ no ɛho mma mpasoɔ biara ɛma wɔn deɛ yɛbɛsɛ yɛtwe mu adwene so ne sɛ asuafoɔ no nkura wɔn gyidie mu yie paa na wɔn ansɔ deɛ wɔn anya no mu den na wɔn ntumi anyina pintin paa adeɛ a Awurade mayɛ ɛne ewiase awieɛ no ɛnya deɛ bi a ɛho bɛba mpasoɔ ama wɔn na adeɛ baako a ɛna ewiase ɛha adwene paa na ɛyɛ paa na sɛ obehunu sɛ obi adaadaa wɔ ɛnaadaa a adeɛ bi a ɛha adwene paa yie ɛwɔ ewiase abrabɔ yi mu nyamesom mu ewiase asetena mu biribiara mu
adeɛ a ɛyɛ paa sɛ obɛhu sɛ ebi a obi adaadaa wɔ ɛnɛ yɛn da nka ɛnaadaa ho asɛm paa na minim sɛ ɛnaadaa no deɛ ɛbɛkɔ so papapa wɔ wiase nkosi sɛ awurade mmara no ɛnaadaa nsɛm a ɛbɛkɔ so wɔ wiase wɔ mu paa no ne nyinaa no adiifoɔ na wɔn di yɛn anim kan baeɛ no wɔn nyinaa hyɛ saa nneɛma wɔn nyinaa ho nkɔmɔ to hɔ nti yɛntumi nsi ano ɛnya deɛ bi paa na yɛbɛtumi asɔpɔ ɛnaadaa aban ntumi nsɔpɔ naadaa ne mu mmara na wɔbɛtumi ahyehyɛ ne mu sɛ yɛn daadaa nipa a deɛ ɛfa kristo ho deɛ ɛfa nyamesom ho no deɛ ɛbɛkɔ so saa ɛnaadaa ɛyɛ biribi a yɛana ɛyɛ paa yie paa obɛtumi adaadaa o ewiase na wagye osika menim sɛ mo nyinaa monim naadaa na yɛbɛba so sɛ pasika bɛda na menyɛ passport ma na memfa nkɔ aborɔkyire bohu ano wagye sika no ɔbɛka nsɛm a ɛyɛ da kyerɛ wɔ paa afei opɛ no a wohu ne bio na wɔde wasim ɔdaadaa o ɛnaadaa ɛdɔɔso paa yie paa gyina no wone twɛn me na meba sɛsi a wobɛka no dɛdɛdɛ kyerɛ wɔ paa wonim nso wɔ ba wobɛgyina hɔ a amadeɛ akyɛw wobɛtumi adaadaa paa yie wɔ w'abrabɔ ho yɛ asetena mu wiase abrabɔ mu deɛ na na yɛhɛ da nka ɛnaadaa ho asɛm nko a na menim sɛ mfato bebree bɛtumi aba obɛtumi adaadaa koraa ama wagyae wo kunu anaa wagyaa wɔ yere wobɛhu ano no abɛhyɛ hɔ bɛtumi aka nsɛm agu nti naadaa yɛ biribi a ɛnhu yie wɔ ewiase abrabɔ yi mu na ha sei no nneɛma mmiɛnsa ɛna yɛ awurade ɛka ho asɛm a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu paa nneɛma mmiɛnsa deɛ di kae ahwɛ yie ɔsɛ monhwɛ anaa monhwɛ yie take heed ahwɛ yie monhwɛ yie ɛna 2 na obi a naadaa mo nneɛma mmiɛnsa ahwɛ yie obi ɛna naadaa saa asɛm yi ni yɛbɛdwendwene ho paa yie paa nti obiara ntwe n'adwene nsi so paa yie paa deɛ ɛka ne sɛ asɛm a ɛsɛ monhwɛ ɛna obi a naadaa mo no ɛyɛ asɛm a ɛyɛ hu paa na mepɛ sɛ yɛkasa fa obi no ho yie na ɛtumi ɛboa yɛn obi a Bible ɛka ne ho asɛm a ɔasɛ no ne ho ohu paa yie ɛkyɛn adiifoɔ atorofoɔ ɛne kristo atorofoɔ a yɛka sɛ ɔmɛbɛwi ase no saa obi a ne ho asɛm a ɔasɛ no ɛhu paa saa nkɔmhyɛ wei no ɛmu kyerɛ ɛhu kyɛn adiifoɔ atorofoɔ ɛhu kyɛn kristo atorofoɔ na deɛ nti a meka ne saa no yɛbɛkyerɛkyerɛ mu wɔsɛ monhwɛ ɛna obi a naadaa wonka Bible no Matthew 24:5 no ɛkyerɛ sɛ kristo ebenya kristo fa bebree no a deɛ Awurade din bɛka sɛ Nyankopɔn na asoma wɔ mo wɔnkae Matthew 24:11 nso a wɔsɛ adiifoɔ atorofoɔ bebree no a bɛsɔre wɔ wiase saa na nka Matthew 24:23-26 nso a wɔsɛ wɔmbɛyɛ adiifoɔ atorofoɔ ne kristo atorofoɔ bɛyɛ nwanwadeɛ ɛne nsɛnkyerɛnneɛ akɛseɛ paa ɛnyɛ ade ketewa nanso wɔn ntumi ɛnaadaa wɔn a Awurade ayi wɔn mo de wɔn menim sɛ awie no ɛbɛduru no deɛ obi a akɔ asɔre bi a ɛbɛka sɛ Nyankopɔn ayi no obi a akɔ asɔre kɔ biara koraa ɛbɛka sɛ Awurade ayi no ɛyɛ awerɛwosɛm paa mɛka sɛ yɛbɛhyia na deɛ meka anaasɛ ne sɛ wɔsɛ monhwɛ na obi a naadaa mo obi no wɔn no hwan ɛno ne asɛm a ɛsɛ sɛ yɛbisa yɛn ho sɛ obi no koraa no wɔn no hwan na meka ne sɛ saa obi yi a yɛatwɛn ne ho asɛm a ɔasɛ ne ho ohu kyɛ yɛsɛ ne ho ohu kyɛ hwan adiifoɔ atorofoɔ ne kristo atorofoɔ no na deɛ nti a ebi a ne ho yɛ hu ɛsene adiifoɔ atorofoɔ ne kristo atorofoɔ no sɛ kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ no deɛ wɔn yɛ nkurɔfoɔ pɔtee bi kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ a yɛka sɛ wɔn bɛwi ase no wɔn yɛ nkurɔfoɔ pɔtee bi ɛde sɛ bi a yɛka sɛ bi a lawyers ɛyɛ nkurɔfoɔ bi yɛka sɛ yɛka doctors anaasɛ yɛka teachers anaa yɛka drivers ɛne masons ne deɛ kɛka ho nyinaa no ɛna wɔn yɛ nkurɔfoɔ pɔtee bi yɛka sɛ driverfoɔ a yɛ nkurɔfoɔ bi wɔn kaka ɛna ebi yɛka sɛ drivers van sɛ bi a teachers nso a yɛte aseɛ yɛka medical doctors yɛte aseɛ saa na adiifoɔ atorofoɔ ɛne kristo atorofoɔ nso no wɔn nso yɛ nkurɔfoɔ pɔtee bi na ɛsiane sɛ yɛbɛnya adiifoɔ atorofoɔ ɛne kristo atorofoɔ ho nimdeɛ nti ɛma wɔn anyi yɛ hu deɛ meka ne sɛ deɛ ɛma adiifoɔ atorofoɔ ɛne kristo atorofoɔ wɔn ho anya hu ne sɛ yɛbɛnya wɔn ho nimdeɛ na nimdeɛ no a yɛbɛnya fa wɔn ho no nti no ɛma wɔn anya hu
ɛma ɔmo ntumi ɛna adaaeɛ ɛno nti na Awurade se wɔn Awurade ayi wɔn no adiifoɔ atorofoɔ ɛne Kristo atorofoɔ no ba a wɔn ntumi nnaadaa wɔn Awurade ayi wɔn no ne mo obi deɛ wɔsɛ mo hwɛ yɛ na obi anaadaa ma obi betumi adaadaa na ɛno na mbɛ sɛ yɛtwe adwene nyinaa si soɔ no na minim sɛ deɛ nti a maka sɛ adiifoɔ atorofoɔ ne Kristo atorofoɔ ntumi nnaadaeɛ ne sɛ yɛwɔ nimdeɛ nti nimdeɛ nkasa no ɛno ara bɛko ama yɛn nimdeɛ no ara bɛkyerɛ yɛn papa ne bɔne ɛbɛkyerɛ yɛn odiifoɔ papa na akyerɛ yɛn odiifoɔ bɔne ɛbɛkyerɛ yɛn Kristo ɛfa nsɛ bi a Kristo papa ɛne Kristo nso a ɔnyɛ papa na mepa yɛbɛsua false crisis no ɛnɛ nipa dodoɔ no ara adwene nyinaa kɔgyina adiifoɔ but Awurade nso ka sɛ Kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ na ɛbɛbɛ wiase ɔmo yɛ mmienu ɛna wɔsan ka sɛ obi nso so na ɛno nam menim sɛ nkosie no yɛbɛnya nimdeɛ pɛɛ yie paa wɔse wɔn Awurade ayi wɔn mo no adiifoɔ atorofoɔ no ntumi nnaadaa wɔn mo ne mu wɔkenka asɛm no deɛ a wɔse adiifoɔ atorofoɔ no ba a wɔn bɛdaadaa nipa bebree wɔn mo a adiifoɔ atorofoɔ no bɛtumi adaadaa wɔn mo no ɛne nkurɔfoɔ bi a wɔn ne nimdeɛ wɔn ne Kristo mu nimdeɛ anaa wɔn ne Kristo ne ho nimdeɛ no ɛna ɛho nimdeɛ deɛ a ɛbɛtumi adaadaa ɛna wɔn nimdeɛ nso na so wɔn ahwɛ ne yie nso a obi bɛtumi agye ne korɛ no na wɔde nkontompo nso ama wo na ne nyinaa nso deɛ ɛwɔ hɔ nti nimdeɛ adeɛ bi a ɛho hia paa woyɛ Kristoni adeɛ sɛ woma ho hia ɔkɛse paa ne Awurade ho nimdeɛ sɛ wobɛnya Awurade ho nimdeɛ ɛno na ɛbɛko ama wo wɔ na ɛnaadaa nsɛm a ɛbɛ wiase no deɛ ɛbɛyɛ bebree wɔn ahwɛ yɛ koraa na ɛbɛdi obi koraa bɛka sɛ wɔn nsom Nyame wɔn ahwɛ nea bɛka sɛ wɔmmɔ Awurade din koraa because nipa bebree no ara na ɛbɔ Awurade din a wɔn mo anya deɛ ɛtene nanso ɛyɛ nkɔmhyɛ a ɛtwa sɛ ɛhyɛ ma ɔsɛ monhwɛ ɛna obi a naadaa mo menim sɛ awie bere mu deɛ yɛbɛnya millions of churches ne ɛbɛpie millions of preachers ɛna ɛbɛba millions nanso ɛnokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ ɛnokorɛ a de nipa ɛrekɔ nkwam ɛnokorɛ a de fa ahodie ɛrebrɛ onipa deɛ ɛyɛ baako pɛ na Onyankopɔn asafo nso ɛyɛ baako pɛ Onyankopɔn hu na asafo baako pɛ ɛna Onyankopɔn asafo ɛnyɛ mmienu Onyankopɔn asafo ɛyɛ baako pɛ nanso yɛbɛnya nsɔre bebree paa a yɛbɛbɔ Awurade din nti saa nimdeɛ baako no anaa nokorɛ baako no a de nipa ɛrekɔ nkwa mu no ɛna ɛsɛ sɛ Awurade adara ɔma yɛn nyinaa obiara tumi nya bie yɛhu sɛ kɔhyɛn no sɛ Awurade sɛ monhwɛ na obiara naadaa mo ɛyɛ hwan na Awurade ɛreka ne ho asɛm gye tom sɛ apart from wo no ɛyɛ obiara kasa apart from me no ɛyɛ obiara apart from me no ɛyɛ obiara saa to apart from wo no obiara bɛtumi yɛ daadaa ɛna Bible no ka na ase yie sɛ apart from wo a wote ase a wotie asɛm no wo a asɛm no ba wo nkyɛn direct no obiara bɛtumi yɛ daadaa ebɛtumi ayɛ pastor bi ebɛtumi ayɛ prophet bi ebɛtumi ayɛ bishop bi ebɛtumi ayɛ teacher bi ebɛtumi ayɛ apostle bi ɛna ebɛtumi ayɛ evangelist bi ebɛtumi ayɛ asɔrepani bi elder bi anaa overseer bi ebɛtumi ayɛ deacon bi saa nipa yi nyinaa no obiara ayɛ obi amen pastor nyɛ obi anaa prophet nyɛ obi anaa teacher nyɛ obi evangelist nyɛ obi elder nyɛ obi apa na meka sɛ ɛyɛ nti obi no deɛ emu bae paa yie paa gye sɛ ebɛtumi ayɛ nkurɔfoɔ yɛ mebɔ ɔmo din nyinaa saa nkurɔfoɔ nyinaa no yɛne ɔmo na tete nsɔre mu yɛne ɔmo na ɛsom ebi kasa kyerɛ yɛn ɛwɔ radio so yɛte ebinom ne ɛwɔ TV so yɛte ebinom ne ɛwɔ kwahodoɔ bebree no ara so na deɛ yɛka ne sɛ apart from wo no ɛyɛ hwan ya ɛyɛ obiara te Yesu sɛ wo hwɛ yie na obi wɔamɔ nipa koro de sɛ odiyifoɔ wankasɛ wɔsɔfoɔ wankasɛ wɔsɛmpakani ne mu asɛm a wɔka kyerɛ wɔn no sɛ monhwɛ na obi o nti na meka sɛ apart from wo no ɛyɛ obiara ɛne sɛ yɛadwene kɔyɛ adiyifoɔ yɛadwene kɔyɛ asɔfoɔ nko a na de sɛ ɔmo a ɛyi ɛkɔwura mu ɔmo taa kɔyi nkusie no kusie wuyi kusie a ɛna ɔmo wɔ bɔn
di one hwe na ne bon ba akopɛ de wahu na num so wahu no ano sɛ wɔde ba akɔ so da no ho a ti de wanya adwene be sɛ haya na kusi ne be fa bohu a wɔna ɛkorɔ no enti ɔmo adwene ɔmo sɛ adiifo ne dabrɛ ɔmo aka no nko ano ɔmo ho ɔsere papa wɔ Awurade anim asɛm mo ehu kyɛ adiifo atorofo no asɛm mo ehu kyɛ Kristo atorofo na yɛso ɔmo ba no ebi sɛ odiifo yi obi ɔsɔfo yi obi na minim sɛ ne nyinaa apart from sɛ yɛwɔ title bearers wɔn afa abodin ato wɔn so sɛ the so called elders pastors nom ɛna yɛwɔ non title bearers obi wɔ hɔ a wɔn deɛ title biara na no so wɔn na nam aseɛ ɛba wɔn nkyɛn no ɛde baabolo obi ho no de baabolo aba wɔn nkyɛn wɔyɛ obi na aba wɔn nkyɛn no obi afa baabolo aba wɔn nkyɛn o title bɛ ne kura no title biara na no so nanso ɔbɛka nyame asɛm ayɛ dɛ bɛyɛ akyerɛw waba Awurade di mu sɛ ɔbɛn ɔbɛka sa wɔyɛ obi te radio so wɔ kɔmɛnte wɔka biribi afa Nyankopɔn ho wɔyɛ obi title biara na no so ɔbɛtumi adaadaa na the so-called ɔmo nso ekura titles sɛ ɔmo deɛ from apostles pastors na evangelists nso ɔmo nyinaa nso ka ho bi na menim sɛ asɛm no nkosia na ɛbɛboa yɛ paa yie paa ɛno akyi nso no ɛbɛtumi ayɛ kyerɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ wo maame yɛ obi wo papa yɛ obi mɛka sɛ wo papa yɛ obi na wo ba yɛ obi wo wɔfa wante ɛne wo so a family no a so bɛtumi adaadaa yɛ obɛtumi atu maame fo sɛ maame asɔre gyae nkɔ papa mesi gya asɔre no korɔ nya asɔre na nyɛ wɔyɛ obi ɛna wɔkasa kyerɛ wo no obɛtumi adaadaa and apart from wo no obiara bɛtumi adaadaa obiara yɛ obi and sɛ yɛama yɛne a na wɔpɛ yɛ paa na yɛanyɛ very careful na afei yɛtwe adwene nyinaa hwɛ faako sɛ yi a yɛbɛhu ara sɛ ɔtamfo no ɔde yɛ korɔ na saa asɛm wei na sɛ obi te na ɔhwɛ yie a obiara ntumi na ada na owi ase da biara da amen yɛ kan no sɛ ɛnyɛ bi a deɛ ɛno nso da nkyɛn nso a te yɛawofo tumi tu yɛfo ɛwɔ nsɔ no yɛwɔ family church asɔre a wokɔ gyae nom ne nsɛm bebree ekunu nso ɛyɛ obi wokunu bɛtumi yɛ adaadaa wo yere bɛtumi yɛ adaadaa wakumaa bɛtumi yɛ adaadaa wakonta bɛtumi yɛ adaadaa saa nkɔfo wase nso bɛtumi yɛ adaadaa wɔn nyinaa wase wɔnyɛ obi wokunu nyɛ obi wowɔfa wɔnyɛ obi obetumi adaadaa aka biribi akyerɛw sɛ me asɔre no gyae me na mewaa wɔ ɔyɛ obi na wakasa ma akye na atɔ otim na ɛbɛsɛe w'adwene nti yɛnhwɛ ne yie paa nti saa nkɔfoɔ nyinaa deɛ ɛbɛsɛ yɛtwe ma adwene nyinaa so a no sɛ wɔsɛ mohwɛ yie na obiara na adaa mo kyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛsi n'asafo ɛwɔ wiase nyinaa ɛna adware sɛ obiara tumi yɛ member of the church asafo obiara tumi yɛ asafo no ba anaasɛ woyɛ asafo ba a wɔka ho meka Kristo asafo no ɛsɛ obiara ka ho nanso so yɛahwɛ ne yie a saa nkurɔfo wɔ nyinaa bɛtumi abɛdaadaa yɛ ɛma yɛafiri Kristo asafo mu ama yɛakɔtena nsɔre bi a Awurade anim wɔ mo do ewiase gye to mo deɛ nanso yɛwɔ nsɔre bi wɔ hɔ a Awurade anim saa asɔre no asɔre no nyɛ ne dea na obi a Onyankopɔn bia no a abie n'ani na wɔte Kristo asafo mu na wɔnim ɛnokorɛ na wɔde nso Nyankopɔn no obɛtumi abɛdaadaa wɔ ayi wɔ afiri Kristo asafo mu ɛma wakɔtena asɔre bi a ɛma Awurade din wɔ nokorɛ mu ama na yɛ yie na ɛnyɛ sɔfoɔ nko na ɛbɛyɛ saa ɛnyɛ prophet nko na ɛbɛyɛ saa ɛnyɛ apostle nko na ɛbɛyɛ saa na obiara bɛtumi ayɛ deɛ mekan nti yɛntumi ɛnhyɛ no nso asɔre bɛtumi asi asɔre mu nsɔre a aba bebree no a mutumi paapae wobɛhu a na obi atwɔn no ɔduwa akɔdi n'akyi na wadaadaa ɛno nti yɛntumi ɛnyɛ hwɛ yie paa wɔn mo a ɛna wɔn teɛ wɔdamfoɔ ne ne kɔ a wɔne ne ba deɛ wɔne ne te asɔre mu a wɔne ne te bench sɛ wɔto nkyɛn kakyɛ me nua sɛ me nua woyɛ obi o me nua woyɛ obi nti maa hwɛ ne yɛ wobɛtumi adaadaa me woka nkurɔfoɔ a Yesu sɛ wɔmɛtumi adaadaa me no ho deɛ fii na kɔ wɔmɛhwɛ wo yie paa ɛnti wɔn nso hwɛ me yie amen obiara yɛ obi o obiara yɛ obi nti obi fa Bible no ɔba wɔn nkyɛn a hwɛ sɛ nipa na ɔba wɔn nkyɛn ɔbɛboa wo anaa ɔbɛkum ɔyɛ obi ne waba ɔnyɛ taate biara ɔnkura taate biara nanso waba Nyankopɔn din mu ɔbɛka sɛm bi afa Nyankopɔn ho akyerɛ wo ayɛ sɛ ɔbɛkum anaa ɔbɛhyira wo nti yɛntumi nhyɛ no nso nti ɔmo ɛne ɔmo kwan ne ɔmo ba ne yɛn nkɔmmɔdifoɔ ɔmo ɛne ɔmo tete adwuma mu ɔmo ɛne ɔmo te edwam
ye namfo nom kura na betumi aba ye ncha abobɔ ya nso abaye kan nsem bi akyere ama ya adwene tumi adane afiri Awurade so especially omo ye hye omo ase a omo boa yen anase bi omo hwɛ yen a omo toma ye die no sangofo nyina no ayi obi nti mum ye nya bland e wo omo ho kura tifi na akro eni se ye me ye bland se ye nikata e wo sangofo nyina ho ne mo ne hwɛ fa akonko a de bi hwɛ fa akon a ba ye mistake wo de car nam na onya adwene se time nko na be pa ma car no akodi chia wo ye mfomoso wo adwene ko taa no nko a ho a wo fele break betimi apai eniema betimi didi chi aba no eye bebere na se ya adwene nyina akoye baako ya koye one mind ana akoye one way a ene na ye ne yankasa no ne ye hu akoye hu o ma ye enye ebi ase be kwa na wie no bonsam ebe ma nipa bebere no abaye one way eni nti yan no nso bebere Paul se mo hwe yie na obi amfa nyansa pɛ ne na ada bi amedada mo o nka ye Romans nka Colossians 2:8 Mamto enga Colossians 2:8 Colossians 2:8 intentam or say na afi Colossians 2:8 Colossians 2:8 monhwe yie na obi amfa nyansa pene na ada ehunu a enam Kristo asem ene wi asem fitiansem enam nipa tesem ni wi asem fitiansem so na enam Kristo so a mefa mo nomum Paul se monhwe yie no obi Paul nso nyansafo pa obi wangasa sofo o wangasa wadifu o ne mo se monhwe na obi so nko Bible mu nyansafo o mo twere Bible nyina na so mo kasa a kyerɛ nipa a o mo ye very careful pa John so no so kan ye o so obi ba mo nkyai na wo nkura asem papa yi a mo nyene nkomu fie wangasa sofo wo se obi ba won nkyai ne konya dwene sofo na e ba won nkyai de a ene wadwe nyina ne sofo na e ba won nkyai de a na bonsama so obi ama na ye de be aba na me say apart from no obi a eye obi ti ye koso a ti ye kan say o nyina betimi adaada o betimi ama ye gya asori o betimi ama ye agyae enkyere pakora akiri de ne ma ne ye mienu aida say obi e ma wagyae Kristo asem papa watie wugya akire die ana say Onyankopɔn asafo no woyi wa firi mu ne ma mienu na bonsam ye hu adwuma Onyankopɔn asafo say obi aye member of that church because Awurade ba be fa asafo a asem bia ni wo mo ho de wo mo akọ body bi there say body no we are part of the body wontimi nya isolated say me nko amate me ho na me nso Nyankopɔn Nyankopɔn won krofo bi wo mbo ne din eni krofo na wo mbo Nyankopɔn odin na say wo ka ho bie na no na ye ka ho asama kyerɛ so betimi adaada ama krofo bi aka wo mo ho a wo na wo mbo Awurade din no wo gyae Awurade din ne bɔ ana ada say wo gyae Awurade na ne din bɔ ana wo firi krofo no wankasem say wo ne krofo no ebo Awurade din ana say wo bɔ Awurade kura nso so di bɛ edin ti yen hye eno nso enso ena de ehu ne say asom na ekon ene asom ne asom kon enyamasam nso okon nkyerɛkyerɛ ekon nsɔre ekon sɛ wo ho anya din a ye bɔ to fam kura o ene message ekon na ne message bɛ kon akɔbɛ sɛ Nyankopɔn no abapa tamo safe ayeyie eno no sɛ nyanya saa de ne bɛ kosa obegya me akoa ho anya din ane ya bie furu amama mfa nsie ni ti ye bɛ kosa ndokwa ne ye nya akɔ dise ye ho anya din ane wo ho ansa wo da fam esom ekɔ asɔre ne asɔre ekɔ nimdie edi asi nanso wade hwɛ wo mo sɛ monko mfa monia wo se ye bo wa ba no obetam no akoto die mo ho nya din na no ano wonso utumi gina de oba no aye de be ne wayi waye ti ye paye yie di a ye very careful se mo hwe na obi a na ada mo amen die bebu sam se e de be ene enada e di ka ti ase ehunu se obi ne de eye obi a obetumi aba wo nkyɛ abeka sem bia twenti me bia wote ho na be wonso obi aba wo nkyɛ obeti obi ne radio so obeti so obi ye don broadcast bi obi ye preaching bi obi ka mi fa Nyankopɔn ho oyi obi hwe yie asema waka na obedada wana oyi obi enya emusa so odifo emusa so ye sofo emusa so evangelist nimo oyi obi ana oyi obi dia Awurade se me hwe obi yie no obi ana ada me
nemu wɔsi adiifo atorofo ndi ɔmo ba anwade ne nsɛnkyɛnne ɔmo bɛyɛ no ɔmo ntumi nnaada ɔmo Onyankopɔn agye wɔn mo kɔsɔ ɔmo Onyankopɔn agye wɔn obi ntumi nyɛ science bi ɛna adaaye daabi nemu obi deɛ wanhwe yɛ wɔsɛ obetumi adaadaaye ɛdeɛ bɛyɛ ne nnaada ɛnuanam ɛnnaada deɛ no sɛ ɔmo bebree na ne deɛ mɛ sɛnta yɛadwene no akɔ Kristo ɛfam nnaada na owiase nnaada deɛ ne bebree mu a motoa yi obiara bɛtuma nso obiara daadaa ne pɛn obi de wasi mu pɛn obi wɔ asaa mɛ ne sika bi a wɔkyerɛ sie obiara de ne sika a ɛnyɛ asɛm nketewa akora ɔbɛka dɛfɛdɛfɛ ne nnaada asɛm bi akyerɛ no wagye ne sika a ohun n'akyiri akwae ti nnaada deɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛkɔ so paa wɔ wiase abrabɔ wɔ yi mu ɛdeɛ bɛyɛ ne nnaada ɛnnaada sɛ obi ɛka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ akyerɛ wo na ama wagye adie anaa wadi akyire kasa ɛnnaada ne sɛ obi ɛka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ bi akyerɛ wo ama wo wagye adie anaa wadi akyire na mma nipa no wanya kwan ayɛ deɛ wɔpɛ anaa deɛ wɔhwɛ nso ne nsa tumi ayɛ dɛbɛ aka ɛne fɛn sɛ nnaada wɔde siibu ɔdaadaa waka asɛm bi a ɛnyɛ nokorɛ akyerɛ wo ama wo no wagye adie wadi akyire ti deɛ ɔno wɔhwɛ ne nsa ayɛ dɛbɛ aka obi bɛ so wɔdaadaa na generator esi ɔno wɔfa a wɔbɛka asɛm bi akyerɛ wo na sɛ wɔbɛka asɛm bi ɛnyɛ nokorɛ de akyerɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a generator ne nsa bɛyɛ dɛbɛ bɛka ti wodi si bi obi di a na sɛ wo adwene bi ɛna wɔde yɛ saa na ɛno na yɛka ho asɛm akyerɛ mo no obi anaafɛ bi nso bi obi ɛka wo nkontompo anaa obi ɛka asɛm bi a ɛnyɛ nokorɛ akyerɛ wo na wadi akyire normally wo ntaa ehu akyire sɛ wo ntaa nyɛ dɛbɛ ehu akyire amen yɛsɛ obi ɛka wo nkontompo anaa obi ka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ bi akyerɛ wo nanso wo ntaa ɛnyɛ dɛbɛ ehu akyire ɛna ɛfɛ ne sɛ ebi a ɛnnaada asɛm anaasɛ bi a wonim na ɛnnaada wo ade baako wɔ mu no sɛ ɛtaa fa adɛfɛdɛfɛ kwan so ɛne adɔkɔdɔkɔ kwan so ne bradetoɔ na afei bi nso ɛtaa fa anifire ne nyansa kwan wo bɛ so wɔdaadaa wo a adɔkɔdɔkɔ bɛka nsɛm bi a ɛɛdɛ paa akyerɛ wo ɔbɛdɛfɛdɛfɛ nyansa kwan adɔɔdɔɔ anifire saa ɛkwan wei no a ɛnnaada taa ɛfa soɔ na menim sɛ baabɔ no ɛnyɛ ekoom sɛ mo nyinaa mɔkenkan wɔ Nyankopɔn asɛm a Timofoɔ 16:4-22 nso a Samson ne yere ne ho mpato ho ɔn sɛ maame ɛne ne kunu kasae sɛ ɔnkyerɛ no deɛ nti a ne ho ɔden saa no deɛ paa nti na ma ne ho ɔden kyerɛ wiase nipa nyinaa na wɔtumi bu nipa biara wɔ wiase deɛ bɛntira na wɔka kyerɛ no sɛ Nyame na ayɛ me saa na ɔyɛ sɛ Nyankopɔn kwan bɛ na ɔfa ase yɛ wo saa kyerɛ mɛde kora Nyankopɔn wɔ ahoɔden ne wɔ mu na ɔsɔ deɛ menkyerɛ wo na ɔsɔ wɔnkyerɛ me deɛ na wo nnɔme no wiase obiara tumi ka no asɛm akyerɛ ne yere na wo me ne ɔtoɔ no sɛ wonya ahoɔden kɛseesei paa na wɔnkyerɛ me deɛ ane ɛkyerɛ sɛ me ne ɔtoɔ no me ne ɔte hɔ biara na ɔtwa no na Samson aka ne bi akyerɛ no meanwhile na ɔbaa no ɛɛdaadaa no na wabɔ pɔ bi ɔho nti wɔde yɛ no saa ka ntumi wura paa deɛ wiase paa nti obɛtumi ayɛ deɛ woyɛ paa atia ne yere na afei wɔde ne adɛfɛdɛfɛ no na wɔn asɛ adɔɔdɔɔ nom ne adeade a ɛhɔ a ɛna wɔka nokorɛ yɛ dɛbɛ ɛkyerɛ wɔka nokorɛ nyina ɛwɔ mu kyerɛ no ɛyɛ naadaa ɛna wɔsɛ mo wɛyɛ no obi a naadaa ma naadaa tumi ɛtaa fa adɛfɛdɛfɛ adɔkɔdɔkɔ wobɛnya sika wobɛyɛ yie ɛnɛ de so kɔ preachers yɛ preaching bebree yɛ preaching yiedie prosperity asetena mu nsɛm obi wɔ preach social gospel paa sɛma wɔka na ɛɛdɛ yie na nipa nso pasɛm a ɛɛdɛ nso a ɛɛdɛ bɛtie obiara pasɛm a ɛɛdɛ tie ɛnkanka ne yɛn wɔ Africans yɛde aburokyire na ɛɛhyɛ boi yɛbɛboa mo akɔ aburokyire wobɛnya vesa nom ne adeadeɛ bara ne yɛmɔ mpayɛ ma wo ɛnya bi si mi na wɔkɔ daabi menka sɛ bi a yɛmɔ mpayɛ ma obi nkɔ aburokyire o nanso obi ɛɛka adɛfɛdɛfɛ ne adɔkɔdɔkɔ ne nneɛma bi akyerɛ wɔn yɛnyɛ very careful amen Samson ɔbaa no ɛde ne fa adɛfɛdɛfɛ ɛne adɔkɔdɔkɔ deɛ bɛyɛ ɛkwan so ti mmerɛ biara na ɔwɔ tie Nyame asɛm biara no hwɛ sɛ asɛm a ɛba no ɛyi watan ebie w'ani ɛma wonya nimdeɛ ɛma wo soro Nyankopɔn kyerɛ wo baabi Nyankopɔn te anaa kyerɛ wo baabi Nyankopɔn te anaa anaa kyerɛ asɛm a ɛbɛ nyina deɛ kyerɛ wo baabi a gold bi hyɛ ɛne gold no ana ɛbɛyɛ kyerɛ ne mu Nyankopɔn no a ɔwɔ soro no a ewiase nyinaa ne deɛ adaakye biara no yɛn nyinaa bɛkɔ n'anim akɔbu yɛn ho akonta kyerɛ no deɛ yɛnka ho asɛm nkyerɛ wo deɛ a saa asɛm no ankasa no yie
normally efa adefedefe ekwan so ede se odifo no so a second first king 13 11 to 20 25 on so a odifo no so ko da ni nua difo no ye kan se mo ni di mo nsan na chi odifo no ka che na se men so Nyankopɔn bofo ti wade yi a che men se didi nenom otwa ne nkontompo no ogidi ye na odi akire na me kan se normally unwu akire odifo no anka se ekomo akono wo paduani adi ebinas yekoye money minded ya adwene na koye sika twene a ene ye sika ye pa na mpa beka ho asem sika ye pa ye ne wase nyina na se Nyankopɔn osira obia na obia ne nsam etimi ye kama na bibia ohia bia won satimi aka na so me hwenye wo sa ade a yefa ne sika ho odifo no ni nua ni twa ne nkontompo o kan asema enya ne kore kire no nenso anka nje nsem nua asema me ka kire enya ne koro so na ka sa anka onyi ni ti normally so bi dada wo bi dada wo hu akire wo be so dada wo si ya ma tereketere ko wa do fa kwa me bere so a se de o be so nya firi wonche no na nsa ye de be aka de ye be se ye kan ne se wode no kore eji atoro na afi de no kore aye atoro ana no kore aye nkontompo na nkontompo mu abaye no kore wo Nyankopɔn de no kore akire mo Nyankopɔn already Yesu no ada ne ho adi akire mo waka asem papa akire mo na mo adanse a ɛyɛ ahote a ɛde mo kɔ enkwamu no na fa ebeduru emere bi no ankasa no na obi bɛka nkontompo asem bi akire mo na mo de enokore no amwo no ɛɛtɔ nkyɛn na mo akɔdi nkontompo no na kɔyɛ na ada a wo de nokore ɛkɔdi nkontompo na fa bewi asie no na nkontompo mu abaye nokore na obi kan sama da tere wo na nya nokure no ana se ebi anokure ni no odi awi ya wo no ene kan se o da nyina nti ebi ni ye pa obi kan se bi na se ena da nkogina no nko anso ehunu asem so betima ka se mi ehunu e dia bohu a nokure bi anim ama wakoye bi ni se woye eno nso eye ena da ni nyina ni se ye kono ye bi hu sa na mani nyina na omo da ye no nka Revelation 13 no a won se ente ewiase yetimi tumi besore bibenu anyi ni na Awurade asem wo ebesi sa okon no ba na wiye ya sa asempa no esi a wo mo Nyankopɔn hu wo mo esi no sa Nyankopɔn ebobo wo mo nyina no wiye a ye kan ebesema Onyankopɔn kom nsa de ye de ne Nyankopɔn na hwema asem ne sema wo se abo bi besore ayi ahwade bebre na abo no ankasa ne bepira no na abo bo bi besore aba bese ne den ne wo ba obeda wo mo ti wiase nyina se yenye ahoni bi ma aboa no a ye pia no na wiase fo nyina nkoto no na ebeba se obi a nkoto sa aboa no me nku no me pa no nti wiase kora ne yense na se Bible se eye na ade no ne be yesa ebe fa de pede kwan so bi me ko fa education kwan so bi me ko fa economy even se bi economics yes na me nka ho wansam on be da wo mo ti wiase so me na Bible no aka so me da wo mo ti wiase nyina obi omo mte anti ebe na ada enkoye ense ni mo ba koye enada a enekure nso nim nhu atire na ebi ni hu atire na ye ka kire mo no se enada e bibi a ehu pa ti enada ka si obi e ba wiase na adi fo atorofo no nti atorofo ne se me omo de omo munya omo ni nimdie na e woni nti omo ntimi na ada e na ada ka si obi de e ba wiase o so be da omo mo ti wiase nyina aka kire se munye ehun ni bi ni yema honhom mi mese ohunu mi mu na wiase obi a wonkoto saa aboa no ni yakuna fi wiase na eye na ada na ebe pa saa ebe ba na se ne ba Kristo mu nso dia normally Kristo mu no ekwan na ada ata fa so bana koye misinterpretation of scriptures kire konkon no a ye tirasi esi ni tirasi no nipa no waje Bible di oba wonche se Bible believer okura Bible no wajidi no Bible no wajidi ena okura na asetere no Bible na ye tirasi esi ni tirasi no ene ye ta da nipa wo wi asema nipa bebenu no ekomusuo mu no kire konkon no ye esi ni tirasi no ena ede na ada bebenu ba owo no ko nka Genesis 3 a oka kire Adam se na Hawa se Nyankopɔn esi diaba no Adam bo ne ma edika kan na Genesis no already se die ni nyuna de timi di na mo dia we die ma ye ni bi da ni di ye bewu ena wo kire ase da na no ka se nyewu na mbewu
ne mo Nyankopɔn ne sɛ da mbɛdi bia no mo ne be bia hu papa ne bɔne na mo ayɛ sɛ Onyankopɔn ɔdaadaa wɔ mo ɔka asɛm a ɛbɛ kyerɛ wɔ mo ehu a ɛwɔ asɛm no mu no oyi yɛ dɛbɛ efiri mu deɛ na nka wɔn bɛtumi ehu a ɛwɔ Nyankopɔn asɛm mu no oyi firi mu nti normally ɛyɛ misinterpretation of scriptures twɛn no a nipa si ne tena aseɛ no yɛkyerɛ aseɛ basaa no ɛna ɛbɛdaadaa nipa ɛna nsɔre nyinaa gye kyerɛ nsɛm di musamafoɔ ɛgye kyerɛ nkonko di anglicanfoɔ gye di pentecostfoɔ gye di salvationfoɔ gye di meka kɔ kristianfo bɛn na wɔbi awɔ asase wɔ so a wɔn mo nye baibulu nie nanso na asɛm ne asɛm ɔkɔ yɛn nyinaa asɛm baako pɛ na efiri Onyankopɔn kɛse ne nkyɛn na ɛba do ɛba different people nkyɛn deɛ ɛba nkurɔfoɔ bi a wɔn kura different cultures nkyɛn ɛba different colours nkyɛn deɛ nanso asɛm deɛ efiri adoma yi ngwa n'anim na ɛyɛ dɛ ɛba tiɛ sɛ asɛm nyinaa yɛ baako pɛ ɛkwan na ɛde kɔ heaven na ɛyɛ baako pɛ na ɛna ɛsɛ obiara ehunu na yɛka ho asɛm akyerɛ mo sɛ misinterpretation of the scriptures na deɛ yɛka no sɛ deɛ Awurade ka saa kyerɛ Peter no sɛ mohwɛ no obi a naadaa mo no ɛne akɔgyina sɛ Peter no mogye di sɛ Yesu na ɔmodi n'akyi no ɔne ne Kristo no nkɔmhyɛfoɔ no kyerɛ sɛ Kristo bɛba na Peter no mani abie ɔno ho hu no sɛ deɛ waba no a ɔmotie no ɔno ne Kristo no na afei ɛbɛwi aseɛ ne obi de Bible bi abɛka kyerɛ ɔmo sɛ nipa na modi n'akyi no nyɛ ɔno a na nyɛ ɔne ne Kristo no ne onya maayɛ Kristo ne ɔbɛba ne ɔba a ɔmfiri Galilea wɔn mfi deɛ mo ka no saa na nkɔfo mti na yame paa mɛka misinterpretation ho asɛm paa te Kristo ne ɔbɛba ne mmom deɛ mudi n'akyi no ɛnyɛ wɔn no a wɔnya maayɛ ɛna adaa no na afei ebɛduru wɛmi na Peter no ma ka sɛ o saa deɛ edi n'akyi no kɔ anyɛ ɔne ne Kristo no sɛ wɔbɛdaadaa yɛn kwa ne yɛ nim ne edi n'akyi ɛna Awurade ka sɛ monhwɛ yie na obi a naadaa mo ɛna adaa no akɔgyina sɛ obi da ne wadwene obi ɛsesa wo wadwene obi ɛtwa nkontompo bi a wohu akyiri akyerɛ wo na ma ɛnokura bi a wukura wagye mu no Awurade sɛ monhwɛ yie ti normally ankasa no ɛbɛfa ɛnaadaa kwan so ti mi a monhwɛ yie paa na wiase awie ne bɛduo no naadaa bebree a bɛbɛ wiase Onyankopɔn asɛm a ɛɛhu no yɛbɛyi ehu no afiri mu ɛbɛ wiase no na asɔfoɔ ɛne nkɔɔfoɔ bi na mekanya asɔfo sam koraa o ɛnanom yɛ mpa asɔfo sam nko a asɔfo sam ne adiifoɔ sam ne Kristo ɛbɛn sɛ wɔn aka no na obiara yɛ obi bɛtumi di obi wɔ hɔ a wɔyɛ ntalatoa paa obɛtumi na ɔde wafa science kwan so ɛde akyerɛ wɔ so Nyankopɔn obiara ni hɔ ɔyɛ obi ɔdaadaa wayi wafena wagyina afiri Onyankopɔn so ti mo yɛ mfa na sɛ ebi a Kristofoɔ mu nkwa na naadaa asɛm ne wɔ mo yɛ mfa na saa obi wɔ hɔ na woyɛ Kristoni woyɛ Kristofo na wodi akyire muslim ni bɛtumi abɛkasa kyerɛ wo na wayi wadwene ɛne wakoma nyinaa yɛ dɛ bɛyɛ afiri Awurade Yesu no so ɛnyɛ very careful de Awurade bɛyɛ sɛ wɔka kyerɛ no nti obetumi adaadaa ama wɔpiri Kristo mu akɔ ɛvanse bi ankramosu mu akɔ Buddha su mu ne nyinaa na ebinom kura ano a ɛɛdɛ ne adwene ne nyansa obetumi aka nsɛm bi a nyansa wɔn mu de akyerɛw ɛna Paul ka sɛ mohwɛ yie na obi amfa nyansa pɛ philosophy nyansa pɛ obi wɔ hɔ a n'ani ate paa yie paa ɔwi ase adwene paa yie paa sɛ yɛahwɛ ni agye ne kɔyɛ yɛn sɛ asɔfoɔ nom ne adiifoɔ de a misinterpretation of scriptures wo bɛka kyerɛ wɔ nyame biara ni hɔ nsuo ɔdɔ kura meka sɛ Nyankopɔn na ɛbɛ nsuo tɔ Nyankopɔn ne wɔde wakɔ science mu ne wagye adi ne wasan ka foforɔ akyerɛ ne wagye adi ne wafei pa baabɔ no ɔkenkae a na wagye nyɛ wo ntanta na adwene no yɛ dɛbɛ ne ɛsɛe wadwene no ɛsɛeɛ no na afei deɛ Paul kaeɛ no na afei deɛ wɔne nye ho bio bɛtuma ɔkɔ baabi na bia kramoni bi ne wɔpiri tia Paul sɛ Paul deɛ waka no nyɛ nokorɛ Paul no sesei afei bɛwi asɛ ɔfa Paul lɛtɛ ɔfa Paul nwoma na wɔnka na woni interest wom wadwene no afei na ɛyɛ dɛbɛ asɛe nti mom yɛnhwɛ yie na obi a naadaa yɛ ɛno na mbɛsɛ metwe mo adwene ɛsusu wobɛtumi ayi wafiri Kristo so mu anaa ebi a nkyerɛkyerɛ koraa ho nhia ne yɛ keka asubɔ nom ho nhia taiti tuya ho nhia nom ne communion korɔ ɛho nhia awadeɛ koraa deɛ bi sɛ awadeɛ koraa no sɛ bɛma awade bebree a ɛno deɛ nyɛ hɛra nyɛ bɔne biara ne mmom ɛbi a ho na ɛbɛkyerɛ wɔ wiase wontumi ni nokorɛ na ehu a ɛwɔ mu no ɛyi afiri mu sɛ woyɛ saa wobɛkɔ bɔnsam gyem no ɛyɛ heaven ɛne nkwansɛm no ɛyɛ owuo ɛne bɔnsam gyem mu asɛm no ɛbɛwi asɛ ne yɛyi afiri mu na afei akɔdi ɛnaadaa asɛm bi akyi amen hallelujah hwan ne obi a baabɔ no ka ne ho asɛm no apart from no ɛhwan ya wo maame ka ho anaa wo papa ka ho anaa wakonta nka ho
wasɔre nipa a wɔne ne te asɔre mu ɔne ne te ɔtene nkyɛn no na ake ne bɛtumi yɛ asɛe na wɔpɛ ase akasɛm bi akyerɛ ho sɛ ɔno nso ɔyɛ obi tunya consider na sɛ yɛ obi pa a obi ntumi na ada wo da sɛ wɔte asɛm ɔyɛ asɛ paa na obi ba wɔ nkyɛn ne wɔba wɔ nkyɛn no nipa na mɛka sɛ normally nipa na ɔba nso a ɛnyansa ɛyɛ adwene adɛfɛdɛfɛ adɔkɔdɔkɔ na naadaa bi na wayɛ biribi wɔ ne ho na mo yɛnyɛ very careful menim sɛ awurade ada romantie nyinaa yɛte asɛm no ase bi a family koraa deɛ nea na ɛyɛ hu no wo maame deɛ na wo papa obesu kɔmene gya asɔre no asɔre deɛ nyɛ o gya asɔre no mɛka nsɛ bebree gya nkyerɛkyerɛ no akyi die wogyae ne nkyerɛkyerɛ no wogyae nkyerɛkyerɛ die wonkae proverbs a wɔ se sɛ nkyerɛkyerɛ mu dendenden na ma ɛnyee mu ne nyinaa na ɛmɛ sɛ yɛbɛsɛ yɛka kyerɛ ma wɔ sɛ mohwɛ yie na obi a naadaa mo sɛ obi ka kyerɛ wɔ sɛ communion nyɛ nsabɔrɔ nsanom ne ade deɛ wogyae a wa na ɛbɛboa ne mu baabɔ no ntia asubɔ ho nhia ne nyinaa sɛ ɛbɛyɛ adeɛ ɛtena asɛm ɔkaeɛ no nyankopɔn asɛm sɛ ho nhia deɛ bu ne sɛ deɛ ɔka no wɔboa ɔyɛ obi ɔwɔ kwan sɛ ɔno nso ka saa kyerɛ wowɔ tuuti obi te radio so na ɔkeka nsɛm bi a anaa obi te wɔ television so na ɔkeka nsɛm bi a ho sɛ ɔno nso ɔyɛ dɛ bɛyɛ ɔyɛ obi okura degree nti nkyerɛ sɛ ɔnyɛ obi o yɛwɔ title bearers title da no so wɔde title no kora adaadaa nipa na obi wɔ nso no title biara da no so ɔmo nso nam aseɛ ɔmo na ɛmɛ sɛ ɔmo ho ehu no na adɔpɔnɔ paul koraa nso nkae Proverbs 4:13 nso a wɔse nkyerɛkyerɛ no yɛma yɛ adwene nkɔ so paa fa na wɔka no afei Timoteo 4:16 nso so ɛna paul nso koraa nso kae menyɛ nkae Acts paul sɛ ɛnam nsa me kora akyi ne paul sɛ onim nsa ne kora akyi no asafo no bɛyɛ basaa asɔre no a paul nyankopɔn no ano nso teeɛ no ɛna wɔka sɛ ɔwɔ hɔ no deɛ ɔmma mpataku kwa ma ɔmmɛhyɛ enyamuo no baabi yara da na ne kɔ a ɛna nneɛma bebree no ara bɛfiri ase a ɛbɛha mo adwene 2030 as 2030 nanso mo a mo nipa bi bɛsɔre abɛka nkontompo nsɛm ɛde atwe asuafoɔ no adi wɔn akyi paul na ɛka yi wɔn sɛ mo a asɔre ma no a no mo a asɔre ma yɛ bɛdu mmienu no sɛ mene wiase bie wu a mo a nkasa mo no obi bɛsɔre wɔ mo mu na wɔbɛka asɛm bi yɛnyɛ nokorɛ mate me ho na wɔde biribi sia aba asɔre no mu na wɔatwe nkurɔfoɔ bi nso adi n'akyi ɛyɛ naadaa asɛm ɔsɛ bɛka nkontompo nsɛm nanso meka sɛ ɛnyɛ sɛ bi a metwa nkontompo o ne mu nɔmbɛ akɔyɛ nyansa na akɔyɛ adwene hwene ne wɔsi ne tiri ase o paul kaa ne saa ne mu nsɛ no na ɛkyerɛ na afei division aba asɔre no mu paul sɛ ɔkɔ a division bɛba asɔre no mu na ebinom division na ebinom bɛba no ankasa no ebinom deɛ ɛnyɛ correct na ebinom nso deɛ ɛbɛyɛ correct na wɔsɛ mommɛnya ahwɛ yie mommɛnka sɛ obiara yɛ obi mommɛnka sɛ obiara yɛ obi nti obiara bɛtumi ayɛ dɛ bɛyɛ adaadaa ɛnam anifire ɛne ɛnaadaa ɛkwan so na afei yɛhunu ɛnaadaa yɛhu asɛm kakra wie mo yɛhwɛ ahwɛ yie no nso ɛ na afei ɛnkyɛ na de asɛm no aba na wie yɛ wɔsɛ mohwɛ yie ɛna obi a naadaa mo hwɛ yie na obi a mu hwɛ yie na obi a nkasɛm a ɛda ankyerɛw a mo ɔnyɛ nyamesom hwɛ yie na obi a naadaa mo ankɔgya wokunu hwɛ yie na obi a naadaa mo ɔnyɛ awɔyere hwɛ yie na obi a naadaa ɛwɔ wiase abrabɔ mu biribiara mu ɛna hwɛ yie wɔ nyamesom mu na woamfa no koraa nkɔgye nkontompo hwɛ yie ɛna wowɔ kristo asafo mu a woamfiri kristo anasafo no mu na woankɔ ankɔtena asɔre bi a ɛnyɛ kristo asafo nyɛ asafo biara na ɛyɛ kristo asafo hallelujah yɛwɔ the body of Christ wɔ a ɛsɛ obiara tumi yɛ member of the church saa body of Christ sɛ wonyɛ member you can go to heaven so onyankopɔn esi na asafo na asafo no ɛna dɛ ɛde onyankopɔn anim onyankopɔn amahunu sɛ asafo no onyankopɔn asafo deɛ a ɛdɛ sɛ obiara yɛ member na deɛ asafo no yɛ biara nso yɛ bie na ɔka ho bi na asafo no di tumu na woyɛ part of the body na wɔn yɛ na wɔbɛfiri body no mu na wɔn akɔbɔ body foforɔ deɛ a ɛne ɛma wodie ɔsɛ monhwɛ yie deɛ bɛn ne ahwɛ yie ɔsɛ monhwɛ saa na baabɔ ka ɔsɛ monhwɛ na obi a naadɔ am ahwɛ yie na akɔgyina sɛ egyina wɔn ma sɛ mmato yɛn nkan wɔsɛ monhwɛ na obi a naadɔ yɛ nkan yɛ no sɛ monhwɛ mayɛ 2:24 no sɛ monhwɛ na obi a naadɔ am yɛ kan ne ma mmiɛnsa ho asɛm sɛ ɔmɔ ahwɛ yie obi ɛnaadɔ amen sɛ monhwɛ ti ahwɛ yie monhwɛ na akɔgyina wɔn sɛ to take heed no egyina wɔn sɛ who pay attention to someone's advice or warning kokobo bi a obi di ɛɛma wo
ana man so bi puto bi obi di ma wo no wo tini wani ana wo mo agina koso ya so wari kasa mo hwe a na wo ba tere se ejina ho ma ahweyiye mo hwe yiye ahweyiye na ko gina se o mema wo mo ni ada ho awade nyina mu one number one ahweyiye two o mema wo mo ni ada ho no mo awen tia ena ada bia ombeso omo adansie mu yiye pa omo adansie se Yesu no oba ya no obekele mu yeso oni Kristo no ayampa so wono a omo adansie sa adansie no ombeso mu yiye pa ti wa wode ma se awuti asemba pai so wadansie mu yiye so wadansie mu yiye pa woni bie onyankopɔn asɛm na asɛm no to na asɛm no de ahote brɛwa asɛm de ahote brɛwo no hwɛ yiye na ebenya ni pa ombɛka sa asɛm no ho asɛm bɔne a omudi nyansa na bɛka ti wan afi ombeso omadansie mu yiye enya no nko na afi na dansie no nko no bi omo ebe mu yiye na afi nso nimdie no a okura omo no ankasa no nso no ombeso mu nimdie mu de knowledge is power nimdie no a enkonfo no a omo edi Yesu ati no Kristo asafo no a omo ye Nyankopɔn ma no de ma omo ye Nyankopɔn ma no asɛm a ɛyɛ omo Nyankopɔn ma no asɛm a ɛyɛ omo ahotefoɔ no asɛm a ɛyɛ omo nyamesuofoɔ no asɛm a ɛyɛ omo akonkonfoɔ no saa asɛm no ɛyɛ nimdie no mbeso saa asɛm mu dendenden no mo kura mu dendenden no obi antini ɛnada omo na fa omo ma omo ani akɔ asɛm no so na de afa bi onso no da bia no omo ma omo agina kokokobɔ no so se yakɔ ni enkwaya wanwe sa adiifo asɔfo nko a bewi asie no na ɛda bewi ase na obi wa na taati bia na no so no oyɛ deceiver na ɔdaadaa ina na meka wɔ yi a menka nkɔ sɛ yɛne a yɛbɔ Nyankopɔn din saa mmere nkɔ o ne mu de asɛm odi mu bae ɛyɛ obi a sisi yɛwɛn ne atia deɛ a ɔmehwɛ ne yie paa na deɛ meka bio no sɛ asɛm biara obiara ɛka ne Onyankopɔn din mu biara no asɛm biara obiara ka biara no sɛ ɛne nokora a wunim no nkɔ a bunu sɛ saa nipa no ɔbɛdaadaa wɔyɛ obi wɔde asɛm biara nyɛ nokora bi ɛbɛdaadaa wɔde asɛm biara nyɛ nokora bi ɛbɛha wadwene na ɛno na sɛ yɛnim deɛ no anyɛ kɛse deɛ a Yesu se obi bɛtumi adaadaa yɛn mo nyinaa mo yɛnka sɛ obi bɛtumi adaadaa yɛn sɛ yɛanyɛ dɛ bɛyɛ yɛanhwɛ yie di a sɛ woanhwɛ yie wohwɛ yie di a no ano no nimɔ sɛ adiifoɔ atorofoɔ deɛ ɔmo ntumi naadaa wɔ mo a Nyankopɔn agye wɔ mo nti mmerɛ a ɛnkyɛ na mede asɛm yɛkɔ na wie mo yɛnkenka John na afei mfa John asɛm no ntwa toɔ sɛ mohwɛ yie na obi nti biribiaa obi ɛka kyerɛ wɔ biara no sɛ ɛne no koro a wonim ɛnkɔ a sɛ yɛadɛpɛdɛpɛ o sɛ yɛnyansa o sɛ yɛasɛm o sɛ ɛfi obi ntɛ na ɛbaeɛ nko adeɛ a hu sɛ saa nipa no ɔyɛ obi obɛtumi yɛ adaadaa yɛnkenkae First John wɔn yɛnkenkae Onyankopɔn asɛm no ɛwɔ First John ɛne yɛ na ɛni eti 10 hɔ Second John 10 sɛ obi ba ma wɔn nkyɛn na ɔnkora nkyerɛkyerɛ yi a mɔnyɛ no ɛnkɔ mu fie sɛ mɔnhyia no wɔte a wɔse ɔyɛ sɔfo bi ba ma nkyɛn anaa wɔse ɛda bi ba ma nkyɛn anaa wɔse odiifo bi ba ma nkyɛn ne mu wɔse hwan obi it can be anyone ebetumi ayɛ obiara nti efi na ɛrɛ korɔ obiara ba wɔn nkyɛn sɛ ɔba wɔn nkyɛn wɔ fie na ɔde baabolo na ɛba baabolo nso nka ne ho ne mu ɔba Nyankopɔn din mu a hwɛ ne yie sɛ ɔda so ɔbɛdaadaa hu sɛ ɔyɛ obi Yesu sɛ monhwɛ ne wɔ bi nti emu bae paa na ɛnna nipa bebree no asɛm ayɛ hɔ paa yɛfa ne sɛ ɛsɛ adiifoɔ atorofoɔ bɛba wɔn ho a deɛ ɔka saa koraa na ɔno ka sɛ adiifoɔ atorofoɔ ba na ɔno koraa nso daadaa nkurɔfoɔ ɔno ɛsom a ɔno wɔ mu no minim nkurɔfoɔ bi a ɛnyɛ nipa bebree no a ɔnyɛ ɔmo ɔte radio so kasa nyinaa na ebi ɔmo nsɛm no nyɛ ebi deɛ yɛ paa na ebi nso wɔ hɔ a ɔmo nsɛm ɔmo ka na ɛnyɛ koraa yɛ anam adwene akɔyɛ mɛ sɛ korɔmfoɔ ɔkasa tie dwamamɔfoɔ nipa ne yɛ korɔmfoɔ na ɔka kyerɛ dwamamɔni sɛ wo ansaka wa Nyankopɔn de ogya bɛhyɛ wo na wo Nyankopɔn mpagya nhyɛ wo nkurɔfoɔ bi wɔ a nyɛ nipa a ɔmo te radio so nyinaa na mɛka sɛ ɔmo ɛnso ka no nyu na mmom nkurɔfoɔ bi saa na ɔmo te ma mɛ ebinom bɛtumi aka asɛm bi afa ebi adiifoɔ ne asɔfoɔ ne nkurɔfoɔ bi ho ɛyɛ very nice sɛ nya information nipa nkurɔfoɔ bi wɔn yɛ bɔne ho a ɛboa paa
na nipa na ɔde information ne ma wɔ no wɔn wa mmoa wo wankyerɛ asɔre papa ayɛ sɛ wɔkorɔ wankyerɛ ekuo papa ayɛ sɛ wɔkorɔ ne mu de wɔka ne sɛ sɔfo bi akɔ yesu da so na ayɛ nkeka na wɔ kurom na manfoɔ de ano keka monhwɛ yie na obi a naadaa mo monhwɛ yie na obi a ɔyɛ dɔm broadcast anadwo asɛnka betumi adaadaa obetumi atena radio so aka nsɛm bi adaadaa obetumi atena television so na waka nsɛm bi adaadaa obetumi aba wɔn nkyɛn ɛne wɔbɛkasa na waka nsɛm bi adaadaa ɔsɔfo obetumi adaadaa nti obi ba yɛn nkyɛn na so ɔbaa ne Nyankopɔn di mu na asɛm a yɛyɛ wɔ no nimdi Nyankopɔn de ama yɛn no sɛ ɛne deɛ nipa no ka nkɔ a ɔma yɛn hwɛ ne yie sɛ nyame yie nko adeɛ a ebedi adeefo atorofoɔ nkɔmhyɛfoɔ atorofoɔ kristo atorofoɔ wɔn nyinaa ebedi wɔn so nkunim na ɛnaadaa deɛ ɛmpɛ wie ase da ne mu no kora na ɛsɛ sɛ yɛkura ne yɛsɔ mu yie amen ɔma yɛn nsɔre monhwɛ ɛna obi a naadaa mo monhwɛ wo na yɛsɛ hwɛ o ɛyɛ kɔkɔbɔ na yesu de maa na suafoɔ sɛ monhwɛ sɛ obi nya daadaa mmɔdeɛ a ewiase awie ne ho ma mfasoɔ bio sɛ obi daadaa wo a na ɔde kyɛn aguu nan na wagu nkɔnsɔnkɔnsɔn ano ano no na wakɔyɛ esumba mo yɛnhwɛ yie na ɛnaadaa ɛfa nyansa kwan so fa nifire kwan so ne asɔfoɔ na baabɔ sɔm bɛdaadaa nkɔfoɔ ne adiifoɔ nkwa no bɛdaadaa nkɔfoɔ adiifoɔ atorofoɔ deɛ ɛbɛbɛ wiase papapapapa kristo atorofoɔ bɛbɛbree wɔ wiase nanso kɔkɔbɔ awurade de ma wɔn ansa monhwɛ ne obi apart from no obiara yɛ obiara bɛtumi yɛ ma ɔgya nyamesom wokunu bɛtumi ahyɛ wɔ ma wɔ asom a wɔ mu ne no kora wɔhunu no sɛ wɔfiri sɛ afei wɔntumi ntena Nyankopɔn asafo mu a na afei wɔde nsa bi ne ahunahuna bi ato so ɔyɛ obi na wɔntumi yɛ ntintim na maka sɛ na yɛɛko wode yɛsɛ yɛ boxers yɛɛko deɛ na wode ma yɛmmɔ nto fam na atemmuda no baa na yɛbɛhunu nimdeɛ no a yɛwɔmmea nsɛm yie na obi yɛ ntumi anaadaa yɛn ɔma yɛ nyinaa yɛnsi tiri ase ɛnwom bɛse asɛm no ɛna ɔde bɔ owi ase singers no ɔma yɛ nyinaa mfa ɛnyɛ worship na afei yɛmfa ɔsom no ma na wieyɛ asɛm no ɔde bɔ owi ase ti asɛm no a ɔde bɔ owi ase no ara no ɛno a bɛko ama yɛn nimdeɛ no bɛko ama yɛn obiara ntumi na ada wo da owi ase ɛnneɛma mmiɛnsa obi ɛnaadaa ɛna hwɛ yie na Yesu ka ho asɛm a wɔasɛ yie onyahu na adeɛ yɛfɛ ne sɛ naadaa na ehu kwa yɛfa so ba na ehu na obi a baabɔ no ka ne ho asɛm a wɔasɛ yie sɛ ɛnyɛ ɔsɔfoɔ bi na wɔka ne ho asɛm ne mu ɔsɔfoɔ yɛ obi odiifoɔ yɛ obi ɛda yɛ obi deke yɛ obi na saa nkurɔfoɔ nyinaa bɛtumi adaadaa yɛ deɛ a asɛm na ɔde bɔ owi ase wɔte asɛm no ɛna ɔde bɔ owi ase ɛyɛ asɛm no o asɛm no asɛm no o
What was Simona and Martha the Casa, and there would be any power, say you obi. And only as someone walk and go phobia on board. And then what bear one man will say, Obino, you will be apart from Meno, and you will be a yes, and it's a many flower will be a the enemy coin and over. Sir, in the theatre moo, in the theatre moo. So you come with the fool, so you come with the fool, so walk as a bontio, so walk as a radio, so the Bible about you, Obia you be, and there will be and say, you know, Obi and cousin be near Jan Anne. Ebasa or my and a home pass will be my way. Minimum sending the audio may but warm papa. No, ever say you move, you ever sure be you we are say. And the queen. And that was so much I will use to do. Amen. No, the other, the Baba Empire Crown Sana, the Medina.